Facebook aye Inshra 104.5 FM. Facebook aye Inshra 104.5 FM. Tiopani Azuma what the gift ring na bring the channel on the cup no or the ring na befia ya ka say odi for Elijah ring na Asian bottom. How the momodia aje ring to table so e try. I didn't pa now sure I said nipa NDB tutua so asesa abu NDB tutua so ai if you assume some dozo timo na mo ka say ma me no sabi na dwen ho aka wa bodam no na nwuma hu so esitie o sure I say say cobra hunam bi I say python hunam bi I say nibi tutua so hu so esitie I didn't hu papa Emodi for Elijah come automatic akabi on. Odi for Elijah. De gon. You akwa. Meje so de gon. Odi for nampom design. Ah Yesu ehu me mobo. Yo, odi for ekasa nyina no e ba cha pa di mo de aso no mo hwe, mo hwe. Am be so hu. E be kan ho asem sesi a enche. E be dika ne maame enu ntife. Enu so mo bi ba ntife na ahya ase na e de gift je na akowie. Odi for yakasa ka no e hye botum enyi mansa. Edu ha no yem am obia ehun live. Am obia simsem so. Odi for I don't know sure I said python. I said wo hunam bi I said denche muma bi I said nibi tutua hu nema sisu bebre I didn't hu difo so na ka no de go me da se de go wo de menim se ase ono wa wani etwia mu de siye ebra azuma e de ring ne ba bedru ye no no ye beka hosem ye mfante na ye comment your ring no kakra okay comment amede ma o ring ne ho sisi ne se so hwe ring ne da on na wona na agi achini nyina hu se ring no enye fadi agro so nim so bia diamond bi o se den David on se hwe ade na be ka se sibo ana se wo bia wo na ho bi good sana ye na uhwe ni se ya na uwani a ubo se ring ne na hokwa susumu no Pauli bato utwa bi ka ho asan ni eno so na hwe ring no se utwa bi ka ho am ye hwe eniema wom ya ring no enye nipa da sani ena produce sa ring we ring no straight from insu ase enti so hwa symbols na da so ne sign na da so ni nyina wo ma wani ehu sampa ade ni firi insu ase ampa enti de gon asem asi wo wi ase mu nsem so na ye no krotrodo ya enya atro me no kasa sesi ring no e wo ha life odi for sa picture we so a ase ni nchiem no ase wo ase demons bi ase abotan bi sisi ade no aha no hwa no nko o hwa nso no nso nko o ga ne side say no a ase demons bi ani tese ade no ana o sa hwe ni say a wo ase so ase jata bi tese odi for me deal enti so ring na ring no so ka se wo describe one way had better to niema bibre but they go there symbol bi a won bia wo de kire ese so hwe no physical say a na so hwe che kura na se dane so hu enti we ne am ye hu se ampa ewiase mu nsamfo yesi ayeyo ense oba no kura se wo de ko ba bi beto mo amfa anko wo mo bono wa amfa anko na ye twa mfoni no ho na ne se wo so good e ma kura ka se ana wo se wo so no so da bi spirit na yem zawo na enim so odi agro sa ko se bi si anwumre yi je ne si no ye beka ho asem no kura nti Pauli ne momodin ade no to fom na timi twa mfoni no adia ehu odi for ehu pa nti so we ga nchemu say na ase hu say ani bi tutua ho ekosro no ase demons bi sisi bi ase aso light bi yes ose ewie ni nyina odi ba ye no hwe ni din ase etija so hwa ase jebia so so ana hwe enchemu say na de da honum no se uhwe no physical eti se ani na ani ne nya ani a ye kan se nipa de ani bi ani na ye te se aboa bi ani ena ne nchem so ase cobra yes cobra skin bi yes right side no ohwe right side na so hu aye te se wo a oye cobra ne skin no wa woro ne ho saa no
saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ nti ring no deɛ de gɔn anwummere asɛm kɛseɛ asi na gye sɛ mo a ɛna nyame bɛtumi afa mo so ayɛ wei nti na deɛ obi a wɔhwɛ bi ahwɛ a ɔbɛhu sɛ ɛda mu clear yɛ a ɛnyɛ fɛdi ama ewiase ehu ampa ewiase ehu paa on sɛ ona na ɛka sɛ sɛbe woma no wabɔ dam no ɛna deɛ mahu sɛ nyɛ dam dabi azuma ohu no dabi ohu azuma nɛ wakasa life ɔsɛ ne mmere so a nti yɛtwa ne video bi yɛakyerɛ mo ne mmere so a ɔde ring naba na ɔka nsɛm bi saa nsɛm aduru so a ne nyinaa sɛ yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ne mu azuma ɔde ring na aba ɛna nwumere a mekasa yi ɛwɔ odinfo Elijah hɔ na yɛnnuaba gifty odinfo abɔ deliverance na nwumere de ntina abɔ deliverance no ɛno nso yɛbɛka kyɛm na nwumere ɔwi ase mu nsɛm so nti nyɛ mu dide paa nti odinfo wei no sɛ ɛba ne sɛ yi a mehu deɛ menka odinfo kyɛ sɛ ade no koraa mede tumi sɛ na wɔ sɛ agu me yes ɛma hu sɛ ade no ɛnyɛ ring bi kɛkɛ dabi ne bibia kɛkɛ deɛ si yɛ nwumere kyɛ sɛ nyɛ bi kɛkɛ dabi deɛ si nwumere nko a dabi na agye yi ɛsɔ ring no mu yes ɛhwɛ yi biribi anyɛ no na ɔno ankasa ring no ɛhyɛ aso mu ano ɔso mu ana ne nsa wɔ so sɛ yɛ gigigigigigigigi ne nsa wɔ so saa medwene hɔ na mente aseɛ kɔsi sɛ woka sɛ dabi ɔmɔde ama ne nkɔla no ɛnyɛ ring no no momfa ntoɔ na ɛnyɛ kwa afei yɛdan ho ba yɛasima ketewa bi yɛ biribi asi akyire na ade no hu